kete enkrofo bi wo mo adwene bone na wo maye se huye amogya mpa wo mo tiri muda se akrofo wiemfo wo mo dwuma wo mo die no enti wo mo ye wo madwen se ayomso ye go so kwantempon ne so no wo mekọ kobokro no wo hono a enya nsem ketwa na we de aposifo mo wo ahafo mantem ntimi se information no wo mo nse tumi kan ten ma wo so ye adwuma no de mu odene na enipa mienu a wo mo susu se sa akro no dia na nka ebekọ so wo so kwan no so no sa foi na ebedi mu tentene man na afei se adwumadie no atumi akoso wo mo dini na edidi suei Johnson Mawuto yesu enya mfinhia no aduonu ensia na afei Kelvin Ofori enso won mfinhia no aduonu mienu ye kasa die abankaba egu wo mo nsa chese aposifo chese tebe o mo hu wo mo mu no wo mo timoto bike bi so a ye register ye number bia mo ho na sensudie bia eni ba bia nti unregistered bibia ni ho chese moto no efiri ha na se efiri ha wutimi se sa moto no eni operations ahodo ni na da o mutimi edekọ na niema o mo hu no ye nie AK-47 tuo no ebika ho na etuo boba nso ekeka ho na Mawuto no wo mo fia ni fia ode aposifo no ekopiem no na o mo se hu no niema bi sa tutia ne bi nso mienu na afei AK-47 aboba yesi ya tu bebre eno so etumi eka ho bia ma aposifo eso wo mu se senti asankrofo mienu yi wo mo fa adwene na enya adwen pa so mo pede bedi ye na eye de omode kwa akobokro no wo go so kwantempon ne so enei aposifo adaworoma enipa mienu yi wo manya wo mo ache won na ba ku bi eka ho mawuli ono so eka ho bia operation ni mu no omutumi eso ni mu na DCOP ano na ensem no ochiremu investigations ahodo wo mo ye no ntie nam so ema sa nipa miensen omutumi eso omumu enie bosumi a wo mu ni da toso aduonu mienu aye kwasi de twam ya na ye police for e wo kwan so a omo ye adwuma na omo wo free go so ko ayom so a kwan ne so ona ogina o ye adwuma na bo na dwobe duba kwa apem ti omo ho no hu se suspect Johnson Mawuto a wadi mfie aduonu nsia one Kelvin Ofori a ono nso adi mfie aduonu mienu omote motorbike a yen register so omo ba ombesi akwa ayom so ti omuhu police na omudum omo headlight no moto ni light no na ntempa omo yese omudwane na police fo a ewo eye adwuma ne nso ehun sa no omotu etai omachi ekoya kopemra omo satumi kan won omo hwehwe omo ho ni motorbike no na se omo kuta bag bia eye AK-47 ni magazine shima etua beba baako aduonu nkron ehim no mo dinam enti yera ano ene yeti ni na owieye wode atudwa se oba ahafo mantemu a sese aposifo na hwai se wo mo ba bekodie mu odene se de be ya adehye wo ahafo mantem wo maso betumi adwo wo mo na sabi wo mo ko munwuma so ma bere o ma pe ba bi de kase na kwa kogu ahome wa bra wonwene se kronfo bi be ba be boni punuma na so beti ne kwan so age ne ho eniema na emom wasere se wo mo ahafo mantem nya honko timamufo ni na wo hu se nkrofo bi ginegina mantwea ase ye bopo ye seresere hyehye emu omumu a wadawroma no amwani ada ho na information bi ebetumi aboa aposifo adwuma no wayi wo mo asutire na koba ne se obi hye baabi ebopo boni bi ade etia wo man na entempa wo mo atumi ayi se nipa no ade apie abisanfo yempem so na efe ani kyeremu ewon